Ante Mantemu na trade group afra won ho City Market Petty Traders Association ye chere e de atia mrahwebejafo wa Asante Mantemu san kejetia Central Market no ebepem sabre wo mu nwie no na wukude nchembo wa homba no so ye ne nkasa na wote ye nka ye mo ha e mo akwa abada wo ba Premtobre Kasee so Efia be jo so pa o ye chere wo ma wi ana wo mo hyase efri he na wo mo nsam no mpanifo be no mo de akoto wanim Omunya nwie ye titi ameno Kasee dia omo etwen Asante Mantem so afo omo petition a omo pese omo de ema Asante Mantem so afo epa edwa no ho na de he omo Kasee pa ne se afia omo se wo ba Asante Mantem ha emra se bedwafo wo ha no e kame e so ma ho kekan no e wo pompa epa Asante Man puntu ho e yo mo wan ye pa se edwa Kasee we ya ye sieti ho na contractor ye di dwa na se ne nsa ne ene wayi ne niam nyina pruwa bibia enkoso ebiem wo ho omu ni se wo mu adwadifo no ana eba bete ho pente ko mba bebre sisi anu ba kumase a babia ye di dwa nyina babia eye adum CBD woni nyina aye trokda ba kesa wunya kwankwa no watwa ho ntomu ni se emase bedwafo no enkasa Kasee mo mo emase bedwamu eni ntina we nyina ko na fia ne pesa magi asam na ka bebre manya opanyini pa wada koya no e wa ha sei ma me sero sebo nso obapa ede na mo bu afu e wo Asante Mantem ya efa edwai ade ya kan say atrefi ache omu say e bo say emfie na ye chi no e MPP ne naban omu bewie edwa no ama ye ni akom e be se na ye hu say contractor omu ye adwuma na yi machines ni nyina afridwa no ama workers no do na ye omu di abafie yesu ni ye chen say omu bewie nanka ya tena edwa no esi ebufo nyina agina ye MP4 no so efisa ma say bedwa mu fo no ye omu say omu ko prene pam na ye mpesua so Asante ani kumase aye nyina ye dia MP4 amuko ye eja ni eja esi ebesise na obi anka ho asem eti ye sema ye ka che MPP aban ni se ye eja di fo ya wa Asante memu ni kumase ye ka kire ni se ye ne nam ni so a otimi ba ye ne na omu 8 non person omu break no omu break ya na ye Asante Mantem omu say omu World Bank no so omu anya ma ye asem ba akope ye de ye ntuma obi o ye betna se ni ahwe omu ni ahwe de ebeko efia ni ti awo mu no enti ehwe ni mu se Asante Mantem so afo ba na omu de petition e ma na de ono so ebeka ni ehu ba bia sunsan e de bode hu no ebeko akogo se papa na wukude nchembo no nti de besie bia no so Kasee nkayem o de bebre ye ma ye